Atakura. Mira. Abrana binya wa hano. Wanti ni kumudi bia. Enya de Mira wada wo ma. Enya de o se no nya me kumudi fu. Enya de me shedem ni nkomo. O se wa woni mu. O se benya me kasa no kwa no na me ko. Ewu se na woni kumudi fu de. Nso bia no wakasi bia mo watida. Ti me bisa wo sa. Dabi. Benya de wan ka bibi sa kwa. O se da kwa me ba ho ka se okọ na me nwa. Ai. Abo. Minowa. Da Brenyan. E kwam kafo na chi me be ya na se. Ye, riche be na e bobo mi. Brenya. Binowa. Menkasa. Na sen kasa na ba de ne nka mewu. Se kwamu kafo bi na ka ti Brenya. Se ne nka mewu. Mesiro. Baby obi bi ho menkasa se ne kura me pa chopa. Mira wada wo ma wo de me shira kasa kra. Ka o mi ntu na mon konkro ye twa hu ahye. Na ke yen ko hwe no. Takura, me no ya adwene. Bi so na bibi na esi no akokawa. Binowa, mesiro tre ya. Me na takura ba sisi ya. Yenko. Jom yanko na. Bi ko mpo na bibi si wo ko na habo. I may also in Papa to my baby and I will. Oh, being a man in your way. I'm a bonus anity. Okoha, no could to us, baby. It is being the Tiana said, Nano say, Ubinim. Ye can you bet me a cushia or baby, being me no be any couple now, say Bishia. It's in now an anonymous. Somewhat. May come over. What do you mean go? Oh, Papa, crown plays on him go. Till you make come. Oh, Mama, how? Yeah. What the Canada dada? You say you call the baby kusi so. Me ba manya bia podwe. What be jina heading komo? Oh, why fetch me with you? Me kwa no. Why? Ai, Brenya ti say. No matter what. Me hoye. Usi munyene. Dada wo ko fie na ba jina na wudi nkra. Oh, me. Hey, adi nkra. Me di wachi. Why? Ma honya ho. Me di wachi. Me ko di machi. Mati di wachi. Why? Oh, dear, we be na bi na me fancy so. No bia ma honya ha. Mati. Why? Me chawo. Ayo. Ini wada o me ko why echi. Amono ma honya ha o. Me di wachi o. Ni suru na ade o se me ye se me na me ye. Why did me ko why? Okay. Hey, sama. Di kayo. Omuni. Asa Brenya na o so mpe. Atakwa de wo kan de. Se mpe no no nche se o ye metamfo. Ntimi ni nkomo de. Wa oni mi se de Brenya sitie. Se moderne e nti oba no oni mi di nkomo. Ntimi nka se ni nkomo. Ni mpe nti. Omono. Atakwa so de. Omono. Baba odi sen. Mbrensa ade. Ena enkomodi die na kodi mpempen so bi se. Ukokrum ko bedu wachi do wako. Ene wako. Atakwa. Asam na Brenya ka no, eni enya yiwo. Atakwa. Woni ntete a me nyae. Ade enye me dia me ntimi mfa. Onde wo ka na asem.
Waka na asem na so ntimi nyɛ saa. So wo bi asem bi ni nyɛ hwe da. Ni hwe ye na wo so obedi machini makɔ bekrom a. Na me de ne kɔ. Ndi nkeka na wakeka. Na me ka na wote ase. Ene ma ne nyɛ hɔ. Ntimi nyɛ hɔ. Ntimi nyɛ hɔ kra nti to Ɔno ma ne nyɛ hɔ. Dia me dwen ko ase me bompa ese na no ba ko du mi krom a asumdwe na mahu de ma ye na Me ba me refi se ko kwase ba yɛ na so. Iso obofi tibi ba. atakura. Me nim sa. Me nyesa. Me nim se wo ha me ba be jeri asisu ni e dia. Abi na me san ko fa Se me nim sa ma wonya ne nsu ne wo fo. Why? Se de si bobo mu kwampore ya na wo ba na wate. Kwansu sa ne kontomre ni bia ba. Eni me be ko di obebre o. Eni se brenya no ne beta no no dwanda ne ma odi. Ma wonya ho. O jawa se. Wo kwa de kasa na wo kasa no. Someone you be odin ho. What do you find out? Asamati. Where are you, Benya? Where are you? Ayo. Where are you? Ye can be chewa. Nature say, wa na wa ye, Benya. Ye wa ye minti ye ma wa. Where are you? Ayo. Benya. Where are you? Ayo. Wopon. Biniwa. Odi brenya. Wopon. Onu de yesi. So ukura nsu ampa bi nkan ho. En wodidi. Biniwa. Nti de bemade ayemi. Benyade ayemi. Nti eye. Aya me betimi baba be didi. Nti benyanka. Ni di kudidi. Nti mi ni di o. Opon. Hwe. Wo beye saa. Ma nso de ayem hihie. Na hwe ma kofa yade bi abeto so. Ebi so na so kofa yade abeto so. Ena brenya nti. Opon. Me de mo gidie se brenya wo ho. E ma de wo ye no, e ma na mefa ho. Na brenya wo ho opon. Biniwa. Si benya wo ho a, ade ti na mentinka. Minti benyanka. Ne ho frama bia mo me. Enkutu atwen wo hie ma boda wuro. Minti be benka, minti me betranse atibi adi. Me die me hunu se bibi asi. Ese se bibi nsi ya, aka be ma ba bi obia nko wate menka. Adamu asi. Opon. Wo so wo ba ikura de se na ensem asisi to mo adwunya ya mekese. Ma adwunya ya mekese. Brenya wo ho. Bre mo gidi se brenya wo. Tututu bibia so ye de ya. Ye brenya, ye sabe kan. Ti besen. Okuda ni pe bibi. Sira wo. No. Se ko base binya ye hunu a. Epanyi so obi u betu mfikyire a. Enyo na ku no na su ye kyerese ni pani wu ase a odi mpamu da. Me ba no mi hu no me de ekudidi. Eye. Eye. Ye nyina na asamato ye. So besen. Brenya. Se no. Afutu ambasa me de mo no say. Asa wasa on we bi shani asedo. Waya niema na wonyan da. Nti me de msusu ebe yanka. Ja asa mo chiri di. Ko wa. Ti. O hwe mani mami o hawo. Da bia de ho. Pasa wo twen na wo ansa. Am sa dwon yitimi kum nipa. Moni wa de o kan denke wo mo. Asamoa. Kabibia me jane wa kum. Kabibia asamoa. Ene fa asamoa so wachi. Ne fa ntoma bono so. Ne fa no kwai. Asamoa wo timi kabibi nche mama ne mama nya wo hawo. Osusu de asamoa. So nyina ompene so. Ne mama na ne ha adwen. Ompene so. Mama na ha adwen. Tena edi na baba yo wuni madi. Dipi be jawma. Wo hwa wasne ko hu wate. Tena ya asamoa. Ene fa asamoa so wachi.
e fa ntoma bɔ ne so ne fa ne kɔ e gra asam e de ba asam Amonima. Ala na wapo chi woni hwɛ besa. Na na so na bebe ba pento kwasa. Me pento kwa. Oba meti baby, obo me di me ma hye me hwɛ wa asam apɔche mani ehwɛ. Me mpa kasa o. So. Amonima. Me twam. Ena mhu sautia. Ni dise me ba wo ho. Ni obedi nkomo ba ko me bi. Ena nananom adawo mama me hu wo ha. Amonima. Adentina. Chinchina atwan. Opesa woni brenya e fa yonko. Ade. Ha? Chinchina atwan me nim butaye a e wo achi ntia opesa wo fa brenya danfo. Me ho ade kodi ntia wo yesa. Wow. So woni kwan ade me fa so na bi atwam. So there. No cry, so who you see, oh. No. Amonima. Blah. Hey. No, but it tell say a day. Oh. Amonima na o befi na o ti tell say a day. O ban ti be fe papa. Sa. Ni ban ti dwa. Njao. Me mami o na akire me sa. Tu ni wana me amaye. Na we di anope ewie. O mami o. Mami ni oko kromu kakra. Mami ni o. Na de. Ade. Ni bia. Kasa. Na me mama se kama mama. Why? Eh. You rap se me mama afi. No mami fi mu onne. Afi no dodo. Kafra. Na papa se kama me dan e ka wo mama mama. Amoni ma. Odu krozi be dan ka o me mama ho. Ne. Odu ko di o ne no to mama me be to bia o be jiska mama ho. Won po me kwa menim. Na kala se egu ahodo. Sa. Wo ka kra wo ho. Amoni. Se wo hwe. Ade ba. Amoni ma. Pensa no so de. Kafra. Amoni ma na die na uye. Boko die. Boko. Die tense na me papa se e ka no so makakra. Ensama bebre, ensama doso. Enti ni kwakra. Ne kwakra ma be wai. Oni ho. Amoni ma. Mo sankiti ano de. Kiti say. Sankitu ade. Mati, mamba me kache no wai. Wa kache. Asamwa. Oni. Ewa. O ye bi o. Da bi te say mi na me ka say. Won san ho na bi hu ni die. Se me wo me ho a me ba bia ni. Nka be de. Mi na me ka papa. Moni ma. Na say what say? Oh da bi. Ti mi hwe ne sa. Me say. Sa. Man kan ni fa cha me. Why? Enti e chire. Mama ntwa o maami e. Obetwa me maami. Na wo de oba me bona mane. Ojidi. Why? Wan kan me sa bo. Me bona mane. Me sa be kakra. Ni na fe. She. Ni. Amoni ma. Ni munwi. Ojai. Mr. Wati. Titi, o echi, why? Mamba me bona mane. Why? To me bia. Kafra. Kafra. Ja Wati. Mati. Se na echi o. Mati. Amoni ma. Samoa. Actually, why? Why? I want to try. Brenya. Yay. Any brenya da. I found him 10 from brenya.
Amanima. Nessa adwene pa. Wafa no no. Na wo ade odi ye me na ye. Wo. Me kaka na se brenya kwa na so so sa akokọ wo be hu kwa me do be fa so. Amanima ti ma mensew. Wo. Oyo ba o. Sabi oyo ba be me bi ehu obeso na me asamode. Sempo ye ma brenya ko. Ana sempo. Mane susumi na so brenya wu awo nya de aba be fa wo da. Fasa tu tirim. Boa. Wo se huru me? Me se boa e huru. De me kan nati me se nya de a me ba be fa wo da nti jai. Sa de na wo ye no. Ane me ya hwei, me we de be sie. Wo tie na wo dwa wonim, me fa wo da de nye se fa. Ba boni. Wo. Wo nan kasa na me hwewa. Bibi hye woni ase. Se wo anye beifo a na de obeye no me hunu. Me beifo. Bibi hye woni ase. Na wo beifo be hunu. Se me beifo a wo. Kama chiwa wala da wo. Kaya wo be du. Samre. Me beifo a. Me beifo. Wo je twai. Na brenya no nkore me no kuro mu a. Ba chie mayam. Monima hwe bibi ye. No wan hwe ya hu bibi ye. Me sere wo. Me mpese me ne obenya tawanta wo bia kuro mu a. De meka no. Disusa pepe. Men za be den. Dia ra be me. Yei. Nti se wasi obusa de obaya na be. Be sibe ni so de na be me. Me o papa amane. Se sei. E kwan we na de me fa so. So ye hwen papa. E o do bi ya sa so ka ko papa. Be papa amane. Papa simu de be ben. Be ben papa simu akọ ko papa amane. Jai. Be nya yon ko fa me serew. Ye papa asem. Se bwa ko papa amane. Ko kai. Ko ne ko ka. Ko fam ko ka. Ko ne ko ka. Papa man e duru ho de twa so. So me ne benye nya go mate. Mate, sa pepe na me hia. So le kwai, fa futu be metato. Se me hu se. Wo da so bembrenya, me tu na mamba papa ho. So ai na wo so ya na me bote, wo so ai na me bote. Ade. Wo. Bibi na me di meni atuntia. Ka kwan do be fa so no. Samwa. Bemba. Ai se ayi akoko a wo futu anya e kutu sha anwem e twela donya na kwara ma teme nka anya papa Opon Opon. Hey. Opon. Hey, atakura wai. Opon. Yeah, na no wai na. Atakura wai na. Wait. Ale. Opon na me friend awon yisu yo. Oh, me friend awon yisu. Dapon. Binuwa. Opon. Atakura, Mohammed. Nkana no de me ko. No se kamu dia na mi wu. Se kamu dia na mi wu. Ando ko hi Opon. Jama yam sisi asa adai. Atakura, Ajapo. Tuhu brinya. Ajapo muguso hwe no. Brinya. Mase manante amanfu nkurase a omuhu mia no mobofu. Afa mi kase obi an obi anfi me. Ade obi anem se bebi sa brinya ase. Opon. Chole bibi. Binuwa. Chole. Mini dio. Didi mami. Dida. Didi mami. Se mi hu brinya me de didi. Mini dida. Yapo. Brinya se bi se. Jama yam sisi papa. Nya botre. Emfa we hu hwe wo nkwa. Atakura, jade o kan no. Ma hwabo fra me na nyine dusei. Adru bro be didi am bia di no hwe me am se de tuo no. Abofra na umi kan so onwuye. Onwuye nkra to de kunkura atwen wa hye na ke enti ne ho fra mampo. Brinya. Opon. Wan hwe wo be fa wo awu aja akora yo. Wo be waja brenya. What? Because you are grown up, no. Abotre wo de wo ye chese wo. Yenso ye emfa ye ni hu se bi wo free man afi.
Eye. Surely be did. Be did why? Be did man. Onu ade. Odi nkuruma to so. Nkuruma da so de opi bia am de ka ho. Ko nso da so. Bibia wom. Hwe. Brenya. Brenya. Obu. My Brenya papa efre wo brenya. Baby awowo. My mobo. Say. Você entende então aí missa? Oh, I don't know my. I didn't tell me watch us. Hey. Oba. I say we dey me kan kan say. Sebi enese ade che na say nya fumu dwuma. E dey adwuma bio na aka. So, sanse nsuo na hyase atoto no. So wa mo ho so. Emme wani anya afuo ni bi ma wo no ba ya ama anase wo afuo na anya fa. E say pebre beba. Wo betena fie adwuma be na abe. E ba ne sa na say wa mo bra. So, nti ode na me ntimi hye kura na so sa kura adwuma nko a. Miso. Eya pembre. Na be hwehwe me kakra. Wo wonim wa ya masese ma ba betia hwudo. Wo se me beti hwudo mu no me hwehwe wa me hu. Eba sana na me mu hyehye me na me dwen. Me so ya no me hu me nte wo nka. Na bibi ya ma yesa ma depa bi afi me nte. Ade nti wo se wo ye me sa. Ai, akuya. Me le wakasa. Ya do asema mpa. Nim da me do wa ho. Se ti e bo fe pa na wo pai mu ahwe mitim ni makomam. Ohu odo pa ma ba me de do wa. We asa ba yo bie ni wo betimi ado sa do na me wo ma won da. Sa Hwe. odokan Odo akika wa bie ni ho. Hwe. na intensi na eba ne sanso ana akoya kwenya nso ama. What you say? Hey, be mo say no. Ti enyo obi ani nya no sa. Nende ba kra eh. Odo na wanya ne de. We nana no mama o. Nana no. Esa se me mitimi tena se dwen hu a. Obi chi de sese me ofie. Na ho se mbesi metimu a. Aye se me hu se manya ni jesu kupi mitimi to nyoma be papa ka se oh. Edi asem edi enku ana mo wani age a wo to nyoma wo seresesa. Na maka no mitimi se papa ni nim anija abehye makomam. Na se nko nima ko be bo me ma ya to nyomo no. Se me do wo de wuti. Yentwa asewe ni nyina yentwa so tiawa. Me hye wo bo. Nya gidi ewo me yi o madam. Ai se odo de ansa na be do obi no. Uji ni pani di ansa na wado nti gidi ni odo nyina no. E ya de ba akọ. Ai oni mo nyina. Odo ya odo. Odo ya me do. Odo ya me de chen ya de wo wiase bia. Hwe wo nya odo a won. E ya wo ti wa. Je se won dwen hwe o. Se mi ti wudin. Ade mi ti wudin e wo masumu a. Na eje wanim tie. Enya se mi to se mi hu di amenkampo. Me hu di amenko se me do wate. Me so we nyimi ma. Ati akua. Me so me do pa. Me yimi yam ato so pa mo hu se. Odo bi. Do akan sa ode matina. Enyumra ya ma me hu. Ate. Why? Ha ho. Kasam peche. Ni amebe fio. Ate. Ate. Do de ni okwe. Minti me ntwen da be papa me papa abesre ma ware pa de me ko fie sa ada no ebe ye ni je pa me wi asa be ba e me nya bi da mani be je papa so sa ada na so de ka menim de amenom